pentem penem pena na nyame san di kwasi ada acha yambia mo. Mrena so. Yes sempa ya bani kashio. Inkruma so si media rusia won kwa nanim de nchina ka atra me. Edia na chi abrade wo Hemaa Gold or Brian adio. Atajo yate dene. Belgium fue almost. Yes afana nyina yatu adi. Yo, anyway, so Hemaa Gold talk show. Abusuafo ejina Yankopɔn twedi ampɔn. Ne din mo ema mo nyina adwo anwumre. Edeba Hemaa Gold talk show. Eso anwumre ya bra na so ye de dwumadie no ebe hyehyɛ so. Am sebeye na wotwe mienu ne ye maaso ye boaboa ye ho. Menim se wo ho ye anwumre ya wo tie me wo Hemaa Gold talk show. Me ma wajo ema wakwa aba edeba dwumadie yi so. Na say ye wolai na baako. Baby a wo bia wo soma obi na obi so wo soma obi na obi a emra na Hemaa Gold ahemfie ha. Twedi ampon akora ede nkwane ahoden akyeye na wotwe nyina ode yen aba awieye pa anwumre yeda akora se yeboye mu da na se yo dwumadi a yebedwendwene ho ewo mahemfie ha anwumre ni na wotwe mienu miensa enan ni ya start ya ye nananom ahemfo kasa nidie ni buomo epese ye mane enkoso enoa na yeguso ene nananom ahemfo ne nana ahemanom ye hyiemo a ye bedwendwene ye man Ghana na ye yi kire kituwe bi ebeye 2 minutes 3 minutes bi baby a wo bia mpacha otena wakonwam na fa wafidie ne toso na hwe yi kire no na yi kire na wo hwe no eno na wo behwe so na wakasa wo de wadwenkire aba na yatoa na wodi wadwenkire aba na ye wo so wabeboa Ghana mamane no akoso eniti dwuma ye di anwumre ni ye sraye nananom ahoho ese ye nsu dwumadie no ana wo hwe no enti mepacho ye di dwumadie ni to so hwe ne beye meeting mienu pe na afi wo be hu kwan a obefa so a won so bewura mu na wo bekasa ye damase ye mammo ni tie ahenewa ye san mammo nananom me mammo pia o Pacho yo nananom se de na manoda so no me da masese maje me ba amabie mu pono amame e ba ma hemfie ha boni bie nim me ne mo atoatoa ewo afidie yi so se ne ebehia nana ahemfie ha na yatoatoa adwene ama ye mane Ghana de mekeni ye wo Ghana ba kope ye ni mienu sese niema bi koso a ahoho epese omukata ye mane ne so na mpanyimfu aka me yate se ye de ahoho chichiri kuro na ye ma ahoho meje mane ne mboso mane ye japade ye kodi hima no omo na yeso a kire wo mo enti omo ye japade prekope ti ye bedwana to na nanom na esre na nanom se na no me ne wo mo kasae na eno de menko a ene me behia na nanom panyimfo mudi kai wa hini yi mu me de me ye kai kire kura afi na maba enti me nantese a me de aba no se na nanom ye besre wo mo se eye mane no yesuo no ahoho no omo yama yensa esifem nyeni pa nyina na sebe ombetime nya sika ye krensu omo akrabi enye sa da ache no na nanom a omo kono ombebisa ye bibi ne yaya ahema ye na yeso wo mo na nanom pia ye do omo sie konwa so ye de yesre wo mo na ye da so taa wo mo chi sa ya asantoa eti ya asantoa ene ne na hema kupudam etitirew na me ne wo mote ha ye beje mane na suo na nanom ya no asewune yesre mo monyi ye bae
Yeah, me de ba na ha. ono nya na ne wo kan ye no e no kore ne wo kan ye ho se Ghana ye nsuo nyina esei ya chese ekuyafo no kra wo nyuma na wo mu die ne bae no wo mu dua kra na wo mu timfa makro mu meton No kure. ni nyina na madwuma ye de asase na ma ahofo a wo mu ye adwuma nti amakro ma no su No kure kure. ye mpese wo mu di yawo No kure. nti ye ta ye mema na chi wo mu ye wo faram ye nua mema esa ye papa no ye ta wo mu chi ye nanam wo mu fo mu na nsi fam na nkrofo no ba wo mu no wo mu nya hyehyeye papa No kure na pia. hyehyeye a ebe buo kroman no ama nkola no emeburu no ho ato wo mu na nye se hyehyeye a hoho na waba no obetena si ye konso wo mu be se ye nsuo ye njapade bibia ese nti nanano ye na gu fam wo nkotodwe ye sram ye papa no ne ye nanano Monica sa. ye sram mfa na nsi fam na nkrofo no ba mu no wo mu nya hyehyeye pa sabe ye wa ma no yeso ye tukwan ye ba ye ne mra wo krom ha No kure. mra wo mu nti yeso ye di mra no so pepepe No kure. ade na ho wo aba yeso ye man mra no nya adwuma no no so be hu se kro na me ba so ne mra ye adwuma ye mfa mra no nya adwuma ye ntutu bibia pepepe kwan kra na ase ya mfa ntu wo mani ma ba ye kwan ye nti munya kwan ni ye No kure. Pia ye na ma no nkola e ko school na nti kone ade no nkola no nkototo amra yim emu mu nwuma abatan wo mfa ntoma mo wo yem no kure. nti ne yesensa na yeta mochi mo muaye yesu ye mua mo ya santoafo Yes. yesu ye mua mo ye nta mochi na bibia nkoso wo Ghana me Na Monica sa. pia na no That's it. Nana. Pia Monica sa wanu hwam. Eno ano no. Eno ano no. Sade waka no. Ne kon ya no no. Yo nana. Me di ne di esra wo kasa pia nana wani mu a enya manisa. Mane koe na ya santo a ta wo manechi. Asɛm a ye ka ho asɛm ya beto ya na so yi asɛm a nipa di ho ya wa brochire bebre No kure. ebisisi ehwe TV so na ne nsu aye asese ye beden ne nsu kura no No no. nsu a eto no abrochire na se ya ne ga na bi ebi ba ho ye nsu no ne enum wote se ayi fridi musu No kure. usego nyina mu a wanu wade na asese kura ye to nsuo ye to nsuo na hwe nsuo se ne ani aya obabi to nche no bisa wo se eti Ghana mu nsuo sa nete ya na kire ne se dabi gold ne ye tu a agreko anye bia gold na ye tu na ye nsuo ayesa no etie ne de ma oman Nana babe. ye mo frɛ nye dwanye ye te wa ne China fo abetu gold yi no mo de ko wonkuro ne ye te ho na ya nso ye te ho se ye nya dwumanye na sebe nananom misremo China ni a wasan contract ya ma na wo tu gold ya ban ni mu hwi ne kuro mu so za nete No kure na Monica sa. ko China asa no benya visa duga China no na wafa ne ma mu kakra Nana babe. ene na aye fo ye ene ma nkrofo ko tutontia No kure. China ni bia sori anu abetena China fo ikum ye mrantie obi timi di makogu obi ani meni Ghana o si ehwe ne da bia ehwe ne news obi timi kum obi opedu Ghana ono peso ye kokko nti no ni patuntum no onye nipa na yenya nana no mesram o ye twa asase ama won kakra ye bedi nti eya na ya wa brochire ha ya fa pray no kwa ye besua de wa ha No kure. broni bia dwene ne ma ne nana ho No kure. eno ti na development aba abrochire bebrebe Nana babe. if you say odwin say wa mo frɛ bɛyi won bɛ dan won bɛ bɛ ye de agi na ye die ne ye di ne ne eno ko a ne enim ne nti edidi wie ne egya ye mai ye mama yi we ne ye mama mu we egu hɔ saa won bɛ dan tena eno ne ne ma bebre aba sikani bebre aba emamu we egu so ye because opani ne ye nti ese ono so ye bi mesra mo a enyampo bi ne epese etwa obi o Ebija. na mom kro no ye nyina ekomada Ghana so No kure. Ghana ni na mabrochira am proud to be a Ghanaian Yes. Ghana ni bia ni wa onka sa asem no gise bi obi a ya de a won timi ma Ghana yesra mo
ya be sisi adan ni ade so tora bi na hwe ne ma wo kotra ho kra na ho yira wo na usro yesra mo ma emra anya adwuma se mra wo kro no mu a obi ani ho be sa nti misra mo obi nka se mo mfa sase ne mo de ma o list woni konye nsuo no na abese no mekro ya se nsuo e wo nyina enti kwa ho be fa so no ma ye ni ye se ne other countries na wo gold ne bauxite ni ade no crofo pi obi nya Ghana nko na obi o ade ne crofo ne ko because Ghana ye ja ye hu no bia ye den e fa ye free yesra mo ye dua ka ye na hin ye mani ye nana no ye ja ho amawan yesra mo bebre te a ye tete enti me sra mo se mo tie na so pa mo mayen na mo fa mranto sa adwuma ne ho nyame na di asase na che yen ye dia na so nyankopon dia enti yesra mo ya nwene mo fra no nchirima no onkwa na ese adwun ho medam asemi nim se mo betie ye kakra ye aye kan go ye ni abre e mai o ye ni abre ye dwen ye mane ye nana no pa yesra mo bebre Monte Monfasupa, enti ne ye kan. Pia ona Monica sa wana yasa to ampa wa yasa to al presa mbe ma ustaza le yasa to ana yasa to pia ko ji umana yo ahwefuo ni etiefuo a monsu mutie dume sabe yaya ahema na ahema na si ehere ya papa no ye nana no ye manom yesisi edwa so na ne me bi koso a na Hemaa Gold Yakopo trade ampon akora ato ne bo na wasiesie me fe na wapia me se me ne Hemaa fe tuntum se yuofui na hana ahini ye fata wo mu ye mechina na omata ya santo echi na yenje ye mane ne nsi ho eno na moti ye ne enwumire ya na nanom sabe bredi asa ye ka bibi na nkoyi ya yesre ekura nkotodwom moye ye ma moye ye kunonom moye ye wofanom moye ye jekumanom moye ye dehye moye ye ahemfunti yesre di ni die kasa e pa mochero Ghana ba ko pena na ye wo sade na nanom kasa ye no ye ri ba bi akọ ye besi ye befie ye ti ye twam ye mfie aduosia ka ti ye den ya so ye suro mane no na nanom sorry amampanyin sorry ministers sorry MPs sorry emre mu otsene mo fama wo mo ombetu gold na ye tu bi pa emra efi na ekoya yesre mu na nkotodwe egufamu ye pa mo chewi emra se baby ambama wo masase no wo mu ni kan nya sa kwan no yenye kwan no ansa na wo mu de wo mu gas afaso because wo nim de wo kotu wo fam won se eboroso ye kwan ni wi a wo mu tu wi a yenye asase ne so kama na de ya bu na bra ni so no wo ko nantu sumpo a wo ko buni nem wo ko tonsuom se de me na ahwefuo Hemaa Gold ahwefuo ne etiefuo mesan mamo akwa babie emse obi bia hwe movie no tia amaye na movie no na ye be gina so na ye de akasa na mepamacho eye nana Kintampo Hemaa odinadwen kire aba nti mepacho me bonti mo nyina mo wo so a obi a ebeti de nana eka nti nana kasa wi a nana no mahemfo na Hemaafo a twede ampo akora de mo ya achede amadwumadie na monya mo bre modagye na adwubikete Dr. Israel na afi mo so efacho dede wo baby pa maye yentu yesa gise yeyi bi firi mo de enti e bona na de no mpacho montie me nana yampo sani Kintampo oba Hemaa mechia woni watiefo nyina me mamu piawo nana ye je osopia o moye edeboa Ghana titu na oka esia ene kwaya SSA eho asem no kre nana ampa ye wa ha
woka say yen sorry a ye betumi asori bye ye be sorry no e be free aban a wote sui ne so no kure nana aban no ye aban no di kan na ye de parliament atoa so me pama cho nana no moti nana nka mpacho yo anything if you say o man panin na da ye nyina no organ ha no kure kasi na nne no sia na yen sorry anopa no sia ye beta no kure nana pia ye bu no enti na ye di akonwa di bi ete say ahye ne nsa no kure nana ho wa asam a wo kan owo bia ni ho a oba kromu a wonim ba bi a gold wo pia nana monica sa antamu a gold bia wo so obekwa akotu no kure obeba no ye ni ahemfu ya ena onyankopon de ye duadua nsase no ano asemasi ye ahemfu ya ena ewo abesi yenso no kure ni a che ne say kwaye bi da ha say na sika ipeni ache no kure eno na ma ahoho no anya yeso tumi na yesa ahoho de o fiti ya na wa hu say kuro we to go do so ko ya o semiti da sabra no afa o chance no kure yenya ne sa no kure we simple info no so no kure nana nti ma dwen che kakra me won ne anwume ema tifo nyina se yemfa ntran konkwan nu ase se o man pani sorry na oni wo mu a mrahye bedwafo a yeyiyi wo mu district bia ye wo mrahye bedwani wo no kure district bia ye wo MC DCE ye wo assemblymen women ewo ho no kure enti district bia MC ana DC no ho no ono so man pani anan wie nana man pani sorry na wo say mato sa press ankrofo we nyina mumuami DCE pe ya mu MP awo ka ho no kure assemblyman ni assembly woman munko na nanom na aso na munko sra wo mo so mo adawro ma o mo so mo amu na munyi enkrofo ya o mo behwe oman no so e de amayen wie nana mo be sese bia obia obete se obi ho obi aba anankrofo bi sha a o mutu galamsey no na mumma ya sonte ebronu bia e wa assembly man oso wie ekura bia e wa assembly man o wie wono o mo kasa ye no onyina nhia ye ntena sene mmopo no kure say so hu say obedi excavator bia besi bia na o to go to be yi na nanoma sotre nana monica sa yi MC ana DC assemblyman oba e discuss it nana say yes ade we nso na ye hyemra no ye ne kete te sabriche ho momra ye kete no a pia ye sample team so no a am say bebo ayen ama di ayeye ni nyina eso atwa no na kure yes ade adache ahwa ba bi amomote amono ne ho ene ye be kransu di abagana asemasi nti ye nhwe yanum de ya boyire do yinim da ye kode enso ya boyire de eye da ya ba bi e firi ba ye no e be san yakọ no kure tie ne edi gya nchirima no nchirima no be kwa akoto nsuo nipa nyina na be nya sika akoto nsuo no bi se ye kra nsuo fra monane a ekura tuku bi o ho a sabe ku sabe prediasa de omu dimpo omu nya nana be de be nya sika akra nsuo nti ya de ye tu sa na mo ya na se ye nyina tache ahemfo ni ahemafo any DC ni MCE o mampani any MP fo no ye tu ye na si ho denten so a benim se oho bi anya kwan enwura ya kwaye mu
emese yi nsuo emfa no ho totrotro Wie nana. Monica sa. asase no ahemfo no bebre ya ka ho oba na waje ono nko an yiyedie na wohwehwe onhwehwe nchirima no edie nti dia American say yebe nyina yankamum No correct. said the American yakan say yen sa ebe yi onso for nipa No correct. or Hemaa Gold Nana. that was celebrate yankopon onka no abedwafo nyina no bye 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 nana pia o. Ema mo ne kasa. Yo. Nana no me pa cho masumo a. Nana akasa. Eno nti no ye bre ne kwa kakra movie ne so hia. Iti me pa ma cho de nana de atodwane ye to nana de no so. Nana ansa seseleku be men na nana pa cho te menka. Mpacho yo facha me unu aba ntine to aso maye ntie mtina na to aso no kure yeah yeah no kure no kure yeah yeah no kure Monica sa yeah how did you feel no kure no kure yeah Monica no kure no kure baba mu nana pia baby da no kure no kure no kure
Ebray ni afa na wo ka bibi say you go in tintim enya sadia ka betire se ka so bi ye wo hene ana wo hema ta ye be ntira yesi wo hene ana wo hema ewu bi so asemasi ehye ne sa ana baba mu kakra no kra no kra asemasi no kra no kra asemasi o no kra no kra no kra yeah no kra no kra no kra oh oh no kra yeah no kra nana no kra nana pia o Monica sa be mena menim se wo de wo wododo pa nkwane ahode wo hoi de birepam ye besan ato aso sebe ye program no ye nyina nananom ye fra kontonkuro wo fra tontuma na ani braba me program bia me ye program no wona ho siesie
na wo se masan afre tontom na na ya santo amani abre a me ko age me mane esi ho me na mase se de mo so mota amachi na pia o be me na obre wo ma gina so bre ni ma kojojo osisi mo akopon hira o ye wi a ye be sende na wato obo atie yo ye di nsuo ni bi to so na e ka nsuo na asem in fact nsuo na asem no me start nsuo na me ni tete na ba mo hwe nsuo a nipa da sani se ye twen se ebe gine ama yanom nananom me kura mo kotodwem ni die ni buomu kotodwe gufam nananom mo hwe nsuo a ebe na mo fama ni ntotwe di ampon akora ne nananom a omode wo mo nkwa to ho ye twa wo mo mene na wo mo koji nsuo to ho maaye ensuo tano ni ensuo ofini awisi egume de wa he ne ye mana nanom benom nananom mo nsore nananom mo nsore nananom mo nsore mo fa pia grante na mo nsore nje mo mane nana nsuo aye no muni o nsuo ni nana akasa wo kan nana nsase treku be me na nipa san no se wo mbetumi ato nsuo nana ampon san so kan nananom mo Hemaa afo ye nkotodwe gufam ni suo guso mo nsore na amoni na mo hwe nsuo yi na ye nji mane ni nsi ho mo fa mra e dene esuo ni na da so amohwe no etiefo esuo ni ni na ya me yase nipa na wo mo gira nsuo no mo so ye Ghana ma ya nkasa so ye abro ye atamfo ma ye ho wo gira nsuo we mu dwuma wudi wo firi se wo firi ha nsuo ben na wo san akonom adan epa ma che o manu asiri esuo no na me dia to so no doctor wo kwan wa Israel doctor fabitu asomaye na Hemaa nom de ye na ye movie no na ye nta mochi doctor fabitu asona ye kwenye nya kwan na kwahome na ni abre pa em se mo hwe nsuo na ka mo be hu se na ni abre Shalom, doctor. Nana Hemaa na odi kankasa ne nana sekseku asema so bekara no. Ni nyina to asom ye pa. No kura omuni mede. Mummy hwe ni ekoso omanum enkronkro eso. Kro bie ni honum a eni hwesofo. No kura. Eye amade hye ena abamu so. Ye wo hwan ye wo Hemaa ene wo he e wo kro bia so. No kura. Enkura omutu se diamond ne gold e wo so nyina da e wo eneni fo. Owo bie ni honum a obetumi aba obi mamu. Se obey to gold ana diamond o mampanyefo no ene ahemfo no enim hu bi. No kura. Ensida. Enudanom ene adofo no. No kura eda ho no mo a moma yenka. Abemu mpanyefo ne ahemfo nyina edim ne ekoso no. Munyina e wo chefa ewo. Ena ahometi se abemu wora na abrante ana ababawa ana se obapanyin ebe gina ho na obebie na no edi ohene ana Hemaa atem ana se obapanyin atem. Oh. Eya. Emu ayo. Eya. Na suno no kure eda ho abomienka. No kura. Yempanyefo ni nyina enim ne ekoso no. Obie ne wo betumi akase ni ekoso mi manu manasa me krom no onim hu bi. Me wo Israel hana me kasa. Israel for ye o man bia. Omo hwe ma ohofo me sa omo man da. Davida. Never. Sika be na de be bre wo a enenti ebe ma wo adai agye wo man agufo. Omo dwen enchirima na eba no ho. No kura.
say a German ebam. Na yamanga na sala tiana. Doctor na den. Ye di aden. Eka river ofin tano brim ene na ekeka ho no. Enye popo bibre. Enye popo bibre. Ti de mesre akane se. Wonwa esorigina edi atemo no. Omontumo bo ase. Na omonka nyansasem. No cre. Doctor, I say wa no confirm. Doctor, answer wa no confirm ma wa no kosoro kakra. No cre. Oh. Yeah, one side you know, say the day to man. No correct. No correct. That was Hemaa Monica sir. Hemaa Monica sir. Yo, Yadamasipa. Me too, and Nana Abia, Nana Adjubicate, Pacha Motimenka. Yo, Nana, no Monfabis. Nana Monfabin, so ya brene quantity and Nayanko. Pacho. I said no one bossy. Because OP aye bonne kura na watching our police station na else brand ni diem. Ya ko chia bribe na ye jail pan mama. And it na atu na bia, me bisa me hose. Da bia ya ko hu ya hu ye. Yeah, because I know the show how to say no be a friend. Because say Wahima tomato asase ba kumla eni papa nyensa na 90 musika ku bottom na go ayi and grant actually mama enti me papa me hu say sa ensie me papa ekura oda eda kron howo kura utwa kro ba ko ensie ni dantin su ansa na why the way to me papa ekura ho na yesu sa no say ye kokko mo no mu a ye kan su no me abra ye kokko tun su because the su na hwe aha to tie gwa ni bi se kama na kokko bo anu abo me ba ni bi ana wo de won sa ele ye die ni o ye die na adari milo no
wo bukaro na ade asebia no mo a ebi enye wo Yeah. and mama sika ni pemu aye mama amempa you fo mo no aban ni bu ayi ni nyina so God obi awo ni hye wo mama a police show kesi omo de de da no ye chi obi a ye de be kono eno kono kompene na e tuo no wo mo ye sa ade no e wo sika wo twia ma wo mu enti uchi ni panad ne kokora na ne ye de fofo ne ye asem no aye free skills enti mama ye ma na ye tu ni tu ye skoto de gufo ye sra ye na na wo ye sra amanta ni fo no se wo mu hu ye mo bo na ne ye no pa ye ma ye na na no wo akire awe ho because any person na ebetimi atonsi owo botro Na kasa na na dwebe kasa o. yani wo ha no kura no wo fi ha no kwa wo tonsi ya na asa wo tumi sasa ade nso no bia tebia na tesi ya na asa sesi enti wo mo ti kuro no mama any person na ebetimi atonsi no Monica sa mo ya ko to ge ko to yensa da yensa yenu amanta yinfo yana na no ma hemani ahenfo yes rabu se mo twa mo ko mo ye die ho na mo wura hwe enkyiri ma na na no ma wo mo ba aya we ho sem kesi because akodu be bi se obi epe do ne yire ne ma ko abedie one minute say adie tia bi we baba na we nya bia e de ha beba but yen na no tete no o dwene ho ehunu say ye ni ho a ye japade we ye ma ye say e betimi ahwe so to mo preto ye ho Monica sa nana de kodu say ana na de mo wa kede mo tutu anu sinka mo hwe senka bi e be koso ana ko aye kama na de mo hwe yensio yes sir ya ga Hemaa na wo na wo handa. No correct. mama ye brenuti mama Edase pa medase. Ana Hemaa adwubi kete yeda wase wano kasa yeda mase. Yo nananom me pa che o mo fa bi nto asoma ye. mama pleti wego Nana Monica sa. Enkola etutu amena mu abata no so da ye mu so nti ne san se ahemafo na nyimfo mu nyina ye koye ye nka mu ye nsore ne ma no ye ne die se me edo ye nsore ahemfo no ye sra mo mfa mbrama mani pa wo betu ayune wo ba betu a eso kata ade no so eyi wo mu kwan ma wo mu efomfo ntimo fie mu ba ye mfa ma na nkrofo ntoma bu de ahwe wo mu ma ka nso so a wo mu so ntimo fa kwa no so wo ma kɔ ne akɔfa bia na bekuru me bi me bi ato tinde sense na nanom ya himfo ni ahema mo me nka mo me nsɔre waka ya afanto ano me nsɔre nyanyi mo nso me ntrauma ahoho me ji okuro yimfa ahoho me sɛ no ma no nkotra nkom Oh me sra mo nananom ye wo fa mo ya papa no ye nya me ma nananom himfo ahema afo mo me nsɔre mo me nyina ya nka mo ye nya no koye ye nya man nso na awo ho uhwensu na no menkote anzema wo baabi so etu kobo se ne ewo so eni pada dem so dana fi etu nyina na wo edi asemu ne ye nyam hihia abata afo krofo mewu tinsam na nan ahima afo ya santo afo mo me sorry ye nye man nsigo me sorry o na jika Ena ihe fa na ede ko sika ya madia de ihe na ede ko obi di sika e basa ko ye we na
man money and Kola, but you're banning the May free as you saw Ogana, Uncle do so, and I soon I say, such a tremendous. Nana kana kabio, Monica sa, piao. You should not say to my mamma, only come near you, brother. You know, come on, walk your way. Near a man for any woman, the other, and I am coming in to that. We are Kaka, Umbetina, Umay. We are so many Amagana for Umwato. That's Nana, Yama Monica Sanana. But who so near to say, Mata, ye near brain, and anom ye sremo, ye frequentum, Nano ye frequentum, and no more casaye, yes, sremo. Yes, Remo, ni so atataye. Ye pese ye befie. Hwe nipa wu a we wu o mane mu. Enura ankro awo di aba mudi gu mfudi aso nyina ekuye. Ese nsase no. Nana mesra mo. Ye wo bi ka kire twedi ampon akora. Ye wo bi ka kire ye nana no nso. Ti mesra mo be me nafo abrempon ne etitire wo. Eto de bia na ye mane de yaw ni su e kasa. Enye wo moa. Na ye de yesre. Mami tu wa fa bi so na ye fa dwumadie no ma awieye. Mami tu ana kasa ni san fa nkan Na awuna kasa me kasa na na bia na kasa ye. Na bia na empa cha obra so. Voice ne confuse me na me kasa wona na wo kasa no. Nti fa ba ko na bi kan de to so no mom to so. Yeah, you were free, so. Asama ejasi, obi baka se obi te abuchira. Edi enti na ese so na asama hiano. Na so kro na wani. Nana, ebe ko ye nchi. Enyi na plani se ye me be ba ho. Etro free. Ana ma yo ko, enye wunyi na o. Ebi no. Ndi esa na ye ka no. Ebi no. Ya no. What do you mean ko China? Yema China for my year or Ghana. The only case is say I know it's right. What do you mean? Betting cracker, we near maybe a tiawa, or betting cracker, natural say, we yet Belgium in the cocoa. No, correct. I didn't say, I will be saying you. Only too good. What do I want to know? If I saw saying, and I got a way now. You're not telling them about way. Omu jira mmekreno. Mmekreno, yeni muni ya koso. And then 34, gone too soon. 35, gone too soon. And then, and the phone at Babaya said, man, oh, Wusta, yes, Saramo. Yes, I'm so big brain, and I'm one with me, side, Edumano. Yes, to me, it is assassin, yeah. Assassin, I make my union, and that's so way I am for. Yeah. And na ifri. No correct. No correct. See, Africa. Now you be say your boy is saying. Obroni twene mo frane ba no enfie du fie nu ne besi ye de je kotofo ye sremo enso no sei me ko mo be ponso ko no ye ni sa problem no bi die na so e koma ye nyina be sremo ene enso ye de ko roba e di ko roba product to be ne be pon yes sremo be brave. Monica Sanana. Yeah. Yeah. No.
ne ametimi aka na no na metimi nkasa bebre department yapo no kure na waya de kura yeda wase ye ma opia na abia ene kasa ye no yeda mase yede dwumadie no eba wieye yakasa ye die adwene de achi a ye behwe asuo fra ho seben nsese eni nyina so na asei wo hwe nsuo ye eda so ya na wan kasa wo sha na me hu se de me sin kakra menima koma eda wo mu a wo wire enho yesremo nananom amampanyimfo Ghana manema ye wo Ghana ba kope ye ninimienu manene se ya he na yeko se de ye nyina ya no da so no nananom ye bu mu bebre ye ntimi enyimu kasatia sanse ye ne mu nyina na ebu mane no yati ahima akuo no bi wo ha ye ne nananso so efom ye bi wo nkitampo ho enti na ahima afo ya sore no nana esense tete amamre mu no ye ne yedi mu si adwaso nti yeta amochi ye nyimu sapachi se dwada de ekono edene matan ye nsono mu ye wo Ghana ba kope ye wo Ghana ba kope ye sremo enidie ni buo mu nananom ye sremo ye mamopia o mo na amani hwe mane no na ye ngi mane no ensi ho isi ya ye ne mo kasei ye ni mo nchamo ye ntumofo ye sra ya de srede ye ni abrinti na ye freko ahimafo nyina ye freko ntonkuno ye ni abre berima bia da wo hu sa na bra boy koso no na oba papa eta na chi ewo mebusem ho baabi enu nti na ye sore ne yeta amachi na nananom eni amane mpanyimfo moso motimi apem age mane no esi hodaache ye mane nti enuro na yedi gu nsuo no mo no nipa na omugina nsuo na mu poto no bibi enuro ni wura mu nipaduam sese wajapade be ma wajapade dompo so ye sane wei woba so de etare wei na wodi gina nsuo no ne nyina ewura wase wura wo na mu wura wo nipaduam mo nyina mo be wuwu agasika no ho me pa cha o mo ndare mo ni amane bebre ye tu sika ne bi na o mo nse ye na japade sei na moma asase no enne koya mo hemafo ye tamochi ye de dwane to ne adesrede ye hene ansasesreku ye hene doctor Israel na ono so ta chire na ma ye ta mema na chi no ye sremo motie ye ne a mo nare moni na mo mehwe yen na sabe na no mekan no ye nya nwui mane no nipa na abegu wo nyina ye mane ni mu woma mo wo bra yiye wo ye awi a wo wi ade no wo na yayi wo firi afiase a ye de wo begu ye mane ni mu a mo ne wo wo sa kata mane ne so no mo ma mo ye mo hyehyemo na se ye mpe nipa bone de a Africa Ghana nipa bone fo anko a na ye de wo dobori kuro no obi nim na obi kan esese yetie mesremo yentimi mfa nipa bonefo a yayi wo ma fira afia se mekekere ya ma no na nanu monimu a ye kan ya wo hade yenim nanso wo mo ba ye no wo mo pia man no musika nyina e de akona o mo de akoye o mo kuro yiye yesremo ahenewa yesre ekasa na nanu mona moni na mo ma yenje ye mane ni nsi ho na nsuo no ba bia apem aduru bia da no de aseye duru no sese na mote yenka wo mo mekura kwan no sese firi na ekokwan no na wo mo ba ya wo se sika yiri die na o mo pia de ko wo mo kurom no na wo mo pia bi ko no sese wo mo nya na o mo nya kwan no ma ya ansa na wo mo de wo mo ka na afa so na ebasa na mo begye mudin ho mo bo nya bribi mfa so afiri wo mo so na afi amna ne so wo mo nkata so nyina sese wo maboya bra yeso wo mo kata so yentimi nkodidi asase ne so because poison na say asase no sese wo mo se Ghana fo ye nua ne nyina be kakra yentimi mfa ma aburechi mu ha na nanom yesremo nkotodwa gufam yensagu yeti na nanom yesremo mon sore na binumu a sade ye na opem so kan ye no ebinumu a mo hyemu bi no mompaja moni hwetwe di ampon akora na mo hwe manipa wu ewu no na ye nare ye ni na ye hwe mane no kakra ye wokani yesremo adesrede na ye guso
nipa mabaso ni nyina so Nana Hemaa Gold mani abre me de nchia mamo mama makwaba na mo amini mo ye adwuma na nanom so mama mo ani adwuma masara mamo pia chedi ampon akora enhira madwempa mudi ba adwumadi esu nyame enim ba akofo ntimo nkyere damfo ba akofo ntimo nkyekere mani mia ba akofo ntimo mpagya ensi ho munni ho amini ho me da masese chedi ampon akora ama dia me di ba ye no ankoye nsem ho no na no me frɛ na na abia me frɛ na natuwa o se na na bra adepa na odi babra na yenta awachi wo ya ye obi ti baabi kyerɛ sɛ wɔno de wayɛ ne ho me nhunu sɛ de me sin kan kyerɛ bi no mo sɛ wo ya ye ke ya ye gi man na si ho a okoduru fie a wo konum nsuo no bi akotena man nim enu tira ya mrante ne kasa na ye di no mi ata kyerɛ no ye ya adepa sei no obi de oh no Mami Gold no munkodi na chi munye sei yo kose ko kuronum na de kose ko na bra wunni machi a de pa de akokotoko ye nya na bro etitiro ni abrempon animonyamfo ene di machi no wo munim sa de pa na ye to ano dinke kankeka no munyai na munim hwe nche obi a nana Dr. Israel monfa kakra enso na mema monfa yenko awieye Nana Hemaa no ye wie ama mani abre me hosa kakra me wɔka ne sɛ nea adɔfo no mo aka nyina da ahemfo no ɛne amamu mpanyimfo no wontu asopam na muntu anammɔn a ɛsɛ fata efisɛ China ni emma Ghana ni kwan emma yesa de omo ye no Ghana no e wo mama mu da bibia da no kure mu yesa ye nipa o mu se se ehia afumu a asa yaka no atom ye mpanyifo o man Ghana e dokade no ye betumi ahwe so e de ye dwuma pa enti mo sorry na munyi omani siwo na egudi yakopon di adum oman Ghana no mo oman Ghana for enye adwuma pa insisi oman no sese ne eyehui se mo betia Ewurade ebehira oman no nokure tie so dia enye na Ewurade asotwe baba mo so nokure ena maka na mensuro ena maka eye nokure. Bye bye. That's Emma Piao. Yes, I'm out. Sharum, yes, Krum. And in doctor. Bye bye. Yo, that's it. Nana answer says who was so. Answer Nana Efri so. Yo, Mammy to a pacho, what the cacrabas so, not Eric Medina query. I can say. I ain't swimming paying for me free. It be my woman, yes, I do. A bedroom may be normal cold, normal man, woman, and animal. Woman, I don't know, sleepy. A bedroom, maybe a woman is going to walk on to a monsieur. Now, what the call? What do you have? What the call? No more bat, no, none, and I come on, yeah, I'm a boom, that one. Ain't he? Oh, my, yes, I'm a woman. Woman show woman and woman, you na your you cut away, you couldn't when you couldn't say, couldn't say, cushion soon, I want to, which is that woman, to Miss Slamon and I'm waiting for a bit of woman ain't here, a mebruna from now, when you saw woman, a mebru, and your man, a woman who got to try and about half for so great. Slam me in your career. Now, young catch your way, will be answering your uncasa, young mine, and friends so, 19 months or moon to home. Edamase, Nana, Edamase, pa, Edamase, Chediampo, Accra, and Camoho, to wait there, Monco Jojo Sissimo, Medamase, Mamma Piao, the money Juma. Yo. Ashe4 etie4 Hemaa Gold etie4 ashe4 edimedie no
eba awieye nananom yaka bi pa ene nananom nyina kasa nana ketampo ehima nana ya ponsa batan papa nana abekasa eno nti yɛda n'ase yɛda nana nsa sesireku beme na yɛda n'ase yɛda Dr. Israel so ase yɛda nana abia obapa nana Hemaa tuntum se yuo na no ombeta machi yeyi movie a mo hwe ye yɛda nana abia ase yɛda nana tiwa ase baabi a mudi Hemaa bia da twe di ampon akora omoma bamba makoma so ade wonye nana adwubi kete obapa Yoso me dam ase pa se de bia ota machi from any da so redu ebesia one doctor Madam Shankos ene wantima nwuram ye ma akwaba obapa yenim se bre ena ama wama mama gina post nana yeda wase papa obapa se de so honhom ta adwumadie ye chi edi dwumadie ne ba wieye ebre bam na wohwe se ne ye wo bibia ye de beba abesom ye man Ghana nananom ye dem ase ye ma monitie ahenewa pia o